Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Asedemu aseda enka otumfo nyankopon abodie nyina ewura. Tumura da sebre wo na bibia ya wodia. Anopa wonko anu mfa yigina ha. Yesra ya de adesrede kase atu anim. Yebɔ mpa yese huyemobo na ma ya adwene pa kasapa akomapa gidie nyamisuro odo. Ani nkita hodie pa. Takrama pa da abodwe mu ade ma akomhyefo mo mkasa kire wiase mente ase ye adwuma no defo no ne yesro sema yebida. Amen. Na kasabɔ ne ebefiri yenumu. Ama ebese ni pakoma ebese gidiefo akoma oda oro apaguma yenda. Amen. Ewrade kasa ho tia oman ne bagi atomu se ne kakra ya ka no dodo na wo mani ji wasem no wagi atomu no yesro tie ano na yebonsam kasa afiri ya yemu na yebonsam akoma afiri yemu na ma ya agene emu oduro ya misuro odo ya fa kasa ntra mafo se ne ebe ya ombe se wasem wase no mde ahumabro ene edo ebe kabom ye tumi asomo e de akwawiye odafo tie ye mpaibo wadumunti amen amen anopei enkita ho a masomfo Mallam Issah Osei mini mudie no aya Qur'an chapter 3 verse 41 to 53 Qur'an nsempa etire miensa tijemodua ba akokopma aduonum miensa okenkan fo kosomami أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أسرع تنفون يانكو بانسا وما ينفو باي انفري بونسام واكوهم وبونسام دادافو نو وابودو بيانو ودافو فاشياتو ينننتم كسمامي بسم الله الرحمن الرحيم. يشاسي يانكو بونجيني أهما بروهيني ودافو وهيني أنا سانا مني أبرانتي يبيتي كيم na أبرانتي أنا مني انتي كيم نو وكا اسما ميتي يا وسو اندي اسو بونسام يروفو obebutu butu no dama nyamema wa abotre amen nyamema wa abotre amen obebutu bonsam nka wo wuram na wo kwa afuo mu a na wo kwa afuo ma no pa be no nkron ana nka wo kire be ye pie no wo hia wo anka ya gina so be butu no nka be hunu de be koso otumfo nyankopon ma ya abotre amen koso ma وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين وسي na otumfo nyankopon ka kire Maryam se mi otumfo nyankopon na mayiwo na matew ho na masama kron asne ema nyina mi otumfo nyankopon na mayiw na matew ho wa yesuru konkora na masama makron mabɔ abaso asne ema nyina ejinim dia fo kire se otumfo nyankopon se ema miensa ana enan ene won bedi kan wo heaven ho ansa na oba bia ko ho edi kan eye Yesu Kristo ne maame Maryam nyankopon aso no vie kan no amen obedi kan wo heaven ansa na gidie ni ba bia akotwa no akaso mienu eye Faraona Faro na yire a ya fra na Asia na ne kunu ya bosonsum ni pa but ne maame no so yenyamsum ni pa na otumi si ne kunu ho abotre e wo subambɔ ni bia na be ma no wom no nyame no maame no so antoni nyamsum antene na wo si nyame gidiem ya misuro mu sa maame no so obedi kai awali janna akɔka maame Maryam ho ansa na nyamsum ni ba bia akoto no yakopɔn ontie ɔmpaebo amen ana afei ɔba ɔtɔso miensa woni nkomhyeni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne baba ya friend se Fatima Sayyidina Ali ɔware no sa maame Fatima nso no ɔbɛkɔ akɔka agidiefo ma no ho ansa na agidiefo ma aka na akɔto wo mo otumfo yakopɔn onye mpaebo iso amen chapter 42 verse 42 also يا مريم قنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. أنت مريم يا أستي ما ورا أتوفون ينكبون نا يا سلا كان أمان فوا ومفرنا منه مريم يا أستي فما أتوفون ينكبون أبري يا سلا أنت أم باو باو مريم أبري يا نو ما يافي نو غني ما يافي كما نو يا سلا كان أمان فوا ومفرنا منه بابا كما 43 أوسين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. نا ويا إسماعيل وسموا مي أتوفوا نانكو بامدا ندي أشرهم كمشني محمد صلى الله عليه وسلم. نا وني هو ومرا نا ومبون تنتو أبى أبيا نا أبى مريم سو أو أنيامديم هو سالاديم هو. Sabra no ni ho wa mra na amanfo no ye votu ape obi a obehwe maame Maryam so e wanyamdem ho de ntira
Sabra no na abra Maryam drew stage asase enya obi hwa no so fisa ne ma de no ba afode ama Nyankopɔn so wonye osomfo enti na oba no ye frɛ no sɛ osomfo na ɛwɔse enya obi nyamsoro ne gidie ni a obɛhwɛ no so enti agidiefo no behia ɛne ye botui na obi a Nyankopɔn yi no so wonhwɛ oba no so no ɔne odifo Zakaria atakbir Allahu akbar enti wo komshede Muhammad na wuni ho wa bra na ye bo ntonto apɛ obi a obɛhwɛ saa oba no so ɛwɔ nyamdemo na wuni ho na so yi akyerɛw we tell say ne Muhammad na dwene mama fo bi ka say Muhammad ya okɔtɛ Bible mu no de tro Qur'an da bi na bom ansam a na woni ho aga ni kyerɛ no saa nsɛm we no ebi bi tro kronkron no ebi sɛ Qur'an na ka dia na ya dansi di esipi sɛ Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ die woni mu hu ni be dia na Nyankopɔn be yi akyerɛ wo atakbir Allahu akbar verse 44 also نعم إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين atakbir الله أكبر na odofo Nyankopɔn ka kyerɛ Muhammad sɛ ka emra mesuma ɔsoro abɔfo sɛ ɔnkɔ kan kyerɛ Maryam sɛ mi odofo Nyankopɔn me de asɛm a bɛbɔ no ahoba na asɛm a me de bɛbɔ no ahoba no me de brɛ no yɛfrɛ no sɛ Isa bin Maryam odofo Nyankopɔn ka kyerɛ kɔmhyɛni sɛ ka ebra na mesuma abɔfo so ɔnkɔ kan kyerɛ Maryam sɛ mi odofo Nyankopɔn me de asɛm bi bɛbɔ no ahoba na asɛm a me de bɛbɔ no ahoba na asɛm no yɛfrɛ no Isa bin Maryam Yesu a ɔyɛ Mary ba na saa asɛm no aseɛ ne sɛ Onyankopɔn asɛm saa kasa Isa no aseɛ ne sɛ Onyankopɔn asɛm na ɔyɛ agyenkwa nso de ma ne nkyidifoɔ a ebedi n'akyi wɔ wiase ne atemmuada na ɔsan ka mɛnkorɔfoɔ apapafoɔ no ho mɛnkoa apapafoɔ no a me Nyankopɔn mɛyi wɔn no mɛsan deɛ no aka wɔn ho ebisɛ wɔn maayɛ no na adikanfoɔ apapafoɔ bi adikan na obedu yɛ no so Nyankopɔn deɛ no aka apapafoɔ no atakbir Allahu akbar ɛdi nkan no kasa no kyerɛ sɛ Nyankopɔn sɛ kalima no a wɔde ma bɔfoɔ nso ɔmfama Maryam no aseɛ kyerɛ Isa na egyini Isa no nso wode bɛtwi kasa mu a aseɛ kyerɛ Onyame asɛm sɛnea wode Ishmael ba twi kasa mu a aseɛ kyerɛ Onyame atie na wode Isaac ɛba twi kasa mu a aseɛ kyerɛ ɔsedeɛ na wode Samuel ɛba twi kasa mu a aseɛ kyerɛ Onyame akyɛ no Yesu Kristo nso ne di ne Isa no aseɛ kyerɛ Onyame asɛm Onyankopɔn asɛm bɛyɛ asɛm a Onyankopɔn kaeɛ a ɛkɔyɛ mframa ɛkɔgyina Mary yam ɔno Nyankopɔn tumi mu ansa na ɔbɛda ne nipa no akɔdaa ne din no sampo mumpo akɔdaa ne din no takbir Allahu akbar tu wɔyɛ agyenkwa ade ma ne nkurɔfoɔ bɛdi n'akyi nti ɔno wɔ ba period of time ɔbɛtoo nipa bi nipa no a ɔbɛtoo hɔ mu no ne nsɛnkyerɛnne ne kasayɛ ne nneɛma a wɔyɛɛyɛ a Nyankopɔn maa no sɛ wɔnyɛ saa nsɛnkyerɛnne no wɔn ma bɛgye no agyie no wɔn bɛnya nkwagyeɛ agye no ɔka no hadis mu sɛ nyɛ obi ada a wɔse me sɛ Yesu no na bɛkɔ soro ahemam na mmom obi a wɔbɛyɛ me Nyankopɔn n'apɛdeɛ no enti ɔno wɔbɛyɛ Nyankopɔn n'adwuma na Nyankopɔn adwuma a wɔbɛyɛ no wo a wɔbɛdi asɛm no adie no ne wɔanya daa nkoa atakbir Allahu akbar ɛnyɛ sɛ wopɛ nkɔɔfoɔ yerenom osi Yesu woba adwaman osi Yesu wonom nsa osi Yesu wonom wi osi Yesu cocaine osi Yesu woba aban korɔ no osi Yesu woba apɔ wɔ dwom osi Yesu ne wɔanya nkwa Yesu na agye nkwa no nyɛ saa na agye nkwa gyina berɛnti na agye nkwa gyina berɛnti na ɔsɛ nkyerɛkyerɛ a wɔbɛyɛ yɛ no sɛ ɔgyidi a ne wɔanya daa nkwa ɔtumfoɔ Nyankopɔn ɔma yɛ nkyɛ afei ɔsan ka menkoa papafoɔ no Onyankopɔn wayi ne nkoa bi nkoa bɛyia akenaniafoɔ bi a wayi wɔn so a mɔmmɛyɛ dikanfoɔ ɛmɛkyerɛkyerɛ no saa nkɔɔfoɔ ne Onyame ne nkoa Yesu ɔka saa nkoa apapafoɔ no atakbir Allahu akbar yes 45 ɔsɛ ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين wɔse na me Nyankopɔn metumi mu nti saa abofra no ɔbɛkasa ama nipa kye wabra no wɔ data na mu ne metumi mu nti no me Nyankopɔn ya mebɔ soro ne asase machi m'anim obi ne hɔ no tumi wura obi ntumi mfa no ntoto obi ahụ me na mebɔ Yesu Kristo na me na mekyerɛ Yesu Kristo na gyina brɛ nase ɛde akyerɛ mo mese me metumi mu nti mɛba na kasa bra wɔ data na mu na malam na mɛsa yɛ nkɔmhyɛni atakbir Allahu akbar enti agyedeɛfoɔ ne mpa sɛ wonyam som ne gyidie ne wobɛyɛ mfomsoɔ akasa tia na kɔmhyɛfoɔ no a wɔn baeɛ Nyankopɔn nko a na onim wɔ mu gyina berɛ ɛne obi asɛ deɛ obi akyeɛ ɛsɛ kɔmhyɛni bi bɔ mpaeɛ ma yɔma firi buo mu baeɛ ɛwɔ ɔno Nyankopɔn no tumi mu ɛti sɛ Yesu yɛ sɛnkyerɛnne bi a ne ɔno ne pɛ ɛyɛ Nyankopɔn tumi mu amanfoɔ bi gyina bɔnten kasa sɛ Yesu kura wɔbɔ adeɛ
Papa Yesu so anka bi da. Wa mo ade. Na mo wo yan sankyere ni wo tumfo Nyankopon ni tumi mu. Atakbir. Allahu Akbar. Verse 46. Osei. قالت أنا يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Na odumfo Nyankopon ka sa kire Maryam no. Maryam ka say me wura Nyankopon na bebe na menyin sen wa bra obe ma bia fa no ho nka me. Na obafo na ka say sa na wura tumfo Nyankopon de otie. Ebre biara oba de a ope. Na wo ya de a eye nwanwan kuto na so opeso wo ye biribi a oka se enye ho a na aye. Whenever he want to create something, he just says to it, be and it is. Atakbir. Allahu Akbar. 47. Awesome. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. Na me wo tumfo Nyankopon na mano nimudie sa akoda no a ye frɛ no Yesu Kristo عليه الصلاة والسلام. na mano nimudie na obas mesa manu nyansa na mesa di apam foforo ne apam dada ahye ne mu ade agunitrim ye obu bi afɛ no Gospel of Barnabas Atakbir. Allahu Akbar. O kyerɛ sɛ Gospel of Barnabas kyerɛ sɛ bra ye wo Yesu ne Nyankopon abie na ko mmamo no ɔde akɔmhyɛfo abe wiase ne bra ne Yesu ma ye nyina ho asɛm ahyakoda no mu nti okodu Jerusalem temple no mu a ogyina Zakaria temple mu a na ɔka Zakaria asɛm Hezekiah temple mu a na ɔka Hezekiah asɛm Isaiah temple mu a na ɔka Isaiah asɛm na manfo no bisa sɛ yɛ den na wenko school da no oni matoro no makenka na fe de wɔtoro na wɔkenkane Yesu ma wo mu ayɛ sɛ atwerɛ a metwerɛ no emfiri me kasa a meka no so emfiri me na ɔdumfo Nyankopon a ɔsoma amana ɛna ɔma metumi sɛ menkasa ɛne sɛ mentwerɛ. Allahu Akbar. Awesome. 48. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. الله أكبر. Alaji ya no wakin kan yemeke na odumfo Nyankopon asa ya no osmafo de ama mentidifo ya Israelfo wayɛ no ɔsomafoɔ de ama Israelfoɔ nti Yesu ba wɔ so ama wiase nyina ba ɔba Israel nyanko no nko aba na Yesu bɛka kyerɛ ne nkurɔfoɔ no sɛ mede adansedie ane kɔkɔbɔ a ɛfiri yɛwura wɔtomfoɔ Nyankopɔn nkyɛn de brɛ mu na adansedie no bi ne sɛ mɛtete ɛfɔm dɔteɛ ayɛ anomaa na mahu nkɔhome agu no mu awɔ me wura ɔtomfoɔ Nyankopɔn tumi mu. Atakbir. Allahu Akbar. Enti wo wura wugina bonten eka nyamsam kyerɛ sɛ Yesu bɛbɔ adeɛ hwɛ yie na wanyɛ mistake na Yesu ontumi mmɔ adeɛ Nyankopɔn ko ano ɔbɔ adeɛ. Allahu Akbar. Yesu Kristo sɛ ɔmmɔ adeɛ na mmom ɛte fam dɔteɛ ano yɛ anoma ano hu nkwa ho migu no mu na obi a wɔma no tumi ne sɛ ɔmfa ne saa adwuma no ɔne Allahu Akbar. Naam. Wɔse na mɛsama ma akwatafoɔ ho afi ne mɛma nifrafoɔ ahunadeɛ na fe obi a wawuo kura nso no mɛsɛ nyane no wadaka mmerɛ mu awɔ ɔtumfuo Nyankopɔn ne tumi mu. Atakbir. Allahu Akbar. Edi hadisi kyerɛ sɛ abra Yesu Kristo akɔkɔ nyane Lazarus no wɔbere baabi na ne nua Maria Magdalene kɔhyia no sɛ Awurade wɔ ha nka me nua no ngu ɔsɛmanka ntɔ sɛ sɔgye di abɛhu Nyankopɔn no mu nyam ɛwa na obi sɛ sɛ hena mɔde no toɔyɛ wɔsɛ ɔbɛda no mu nie Awurade saa berɛ deɛ wabɔn wadi nnam nan wɔsɛ munyi ɔboɔ no na Yesu ɔmoyi ɔboɔ no ɛna Yesu pɛ sɛ nnipa no hunu sɛ nyɛ wɔno ne tumi na ɔde yɛ biribiaa na mmɔ Nyankopɔn tumi nti no ɔpɛgya n'ani kɔɔ soro na ɔka sɛ ɔbi wura Nyankopɔn meda wasese wakyia mi na menim sɛ da bia wotie mi na nya biribi nti na meka saa na mmɔ nkurɔfoɔ yi a wɔn mu ne gyidie yi a wɔn atwa ahyia ha nti no ɛna meka saa sɛdeɛ wɔn bɛyɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛhunu sɛ wɔn wɔn ama tumi sɛ mefa nyɛ saa nsɛnkyerɛnne Lazarus firibira na deɛ wɔwu nyɛ n'ano yɛ dɛn ɔsɔreeɛ Atakbir. Allahu Akbar. krataa bi a wɔn wiase a ɛka Yesu ho asɛm di adanse sɛ Yesu Kristo nsɛnkyerɛnne bi ɔyɛɛ no wɔnya tumi ne firi Nyankopɔn nkyɛn nti wo a wonni mu a wobɛgyina baabi na bɛma Yesu adan Nyankopɔn na bɛma no sɛ wɔno na ɔbɔ adeɛ no ne wɔatwa nkontompo ato no so atemmu ada no wɔde wobɛto ɔbakwase a wɔsii ne dan wɔ anwuam nsuo kɛseɛ tɔɔ nsuo yiri mframa bɔ ɛbɛbɔ ɔdaa na fiase na fiaseɛ no so ɛfa ne he atemmu da bɔnsam gyem ɛne wɔwieyɛ no no. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Otumfo Nyankopɔn ɔma yɛ nkyɛn. Amen. Amen. Wɔse na mɛsɛ maka mu nsoma yɛ mu asɛm akyerɛ mu ɛwɔ Otumfo Nyankopɔn tumi mu Yesu Kristo to aso sɛ saa nsɛnkyerɛnne wei no ɛyɛ adansedie a ɛfiri Otumfo Nyankopɔn nkyɛn ɛde brɛ mu enti sɛ moba a monyɛ nni. Atakbir. Allahu Akbar. saa nsɛnkyerɛnne wei ɛyɛ adansedie kɛseɛ a ɛfiri owura Otumfoɔ menim nyinaa wura no nkyɛn ɛde brɛ mu enti sɛ mopa monyɛ nni. Atakbir. Allahu Akbar. Abraham for to aso ma me ɔsɛ 50. 49.
49 ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعد الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. أتكبر الله أكبر. مسألة أبدي أفهم كدانو هو دانسي. أني أبدي أكيد يا جن وتتمرن مو أنا ينتي أسيان ما بتشري تشرمو. أنتي لو كان ماما مسألة بيفون بشيء وما. أنتي مدي أدانسي ديا أدي بفه أدي برمو. Enti munsuro lewura Nyankopon otumfuo Nyankopon kesiye no na me Yesu Kristo nso monye menni na monfa me nsem no nso nya adwuma monfa masem no nya adwuma monye otumfuo Nyankopon ni munsuro no na me Yesu nso me nsem wa meka no monye ni monfa nya adwuma ma monka de menkaye ma obi ankasa me Nyankopon ma obi ankasa ma bo ade na manka bi wo krata bi ya mu ya sese me ma bo ade da atabir Allahu akbar. 50 Osei إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. wasi na saa otumfuo Nyankopon no me Yesu Kristo me Nyankopon no na monso me Nyankopon no enti mumma ye nyina nsom otumfuo Nyankopon ne no ne kwantrene atabir Allahu akbar. Enti hadisi tete bra wo kire na siafo no mpai bo no ka kire won se mo bo mpai ya mon ka se ye nyina ye papa wo soro ye nyina ye papa a wo soro en wonyam wura no tumi wura no oba ade no utumi mu na wode mframa keke ena ma me nyinsam e wo utumi mu eti bibia me ye no wode honhon kronkron ata ma chi wasase so e wo bra me wo wiase kopem bra me wuo kopem bra me sa sori atemu da bio no what time chi atabir Allahu akbar. Se nyame tumi nkan ho a wontumi de djuma wo nti mo me nkan no kure mo ma ye mfa ye funu to ho enye ne yemfata na temu da no ahwa e bibia do kono kwa okay kan foto asoma 51 Osei فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. وسي نبرا يسوع كريستو هو سي وهو نكرفو نسي وانمو نياجيديفو abra wadana ho adi ma ho mun se da bi wonye Nyankopon somafo no won se ne nkrofo ne nyadidifo no wade ne kase atia mu se na hwanum na bebo amiame aye otumfo Nyankopon adwuma no e ho na suafo dumie no ne ka se yande ya waboafo na yanso yaje wo Yesu Kristo adi yande ya waboafo na Yesu yaje otumfo Nyankopon asem no di yaje atum na won su di adanse se yanso ye ka agidifo no yande ya waboafo na ji otumfo Nyankopon asem ade ba ne Yesu afo ne yaje atum enti Yesu ei di adanse Yesu ei di adanse se wo wogitum se yanso yaje otumfo Nyankopon ne adi atabir Allahu akbar. 52 Osei ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. نحن كسرنا ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسول الله يعربي فاكتبنا مع الشاهدين. الله أكبر. التكبير الله أكبر. نشاف وانا كاسة أو يوم لا يتوفون ينكبون يجي واسمنو أدي na yasanwe adia wasomafo no so nyina di enti yewura Nyankopon kiro yedin ka watena na efo no atakbir Allahu akbar. Yawura otumfo Nyankopon wasama ade sema Yesu Kristo ni adia di na somafo no so won di nkan ba na saasa no so on bekan no so iya adia di enti yasrawo kiro yendin rabbana fatibuna man shahidi kiro yendin eka atena na efo no atakbir Allahu akbar. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. wase na amanfo ne ya ademboni tia Yesu Kristo na otumfo Nyankopon so ma wo mademboni ne ye kwa na otumfo Nyankopon na oye otumfo a enhihye nyina ye ne dia ono na ohihye ade pa abra obema Yesu Kristo da ne ho adi kire amanfo na ma wiase nipa nyina hunu wo otumfo Nyankopon tumi na o kire wiase se na dumadie bia oba ya wo bedie no wo makwatafo ne ehunade o manifrafo hunade apatafo nsa yeyie wonyane awufuo watete na tie de ya no ma wadaka na amu ne kwada abrem okasaade okaso obo ne dawuro ma obi ahunu se anya wono ne tumi mua na wotomfuo no abra na Yesu ni wiase wo ma bafo hu nkwa hu mi gu Mariam mu ansa na Yesu bane ni tumi mu na Yesu di jina bia atakbir Allahu akbar. Ejimu ye na manfa no nyina jina bre bia won kaye munye na manfa no nyina jina bre bia won kaye efisa se utan kontompo bi to odi hye bi so a na wugu na ni mu asa se ye do Yesu di a momma yenka de waka na momma yenye de waye na no ne enkwagye no ene ne tenene no efisa wa ya agye nkwade na mane manfo a wo mutie na sam
Why are you quite a man a month for about 2 warm? Then to the moon and to the chair where you want me to 2 move. And you want 5 years, you are some man, you man, yes, to tell one can never can be a bull, yes, to swallow. When I won't young Pajini. Attack Bay. Antina Hadis said, I know one more, yes, no one more. No more, be our bay or 2 for a copper. As a yes, to buy and 1 may be or pet, no bay or 2 for a copper. And yourself only beside assembly was a meant to me, Caddy, a man made him a boss of Becca, Jenny or 2 for a copper, Yachem, and then I make Catchamo. Now, Obiada, what you say, now 1 year, yet never to about Passia or see the Daiwan, in Circus toy, in Sir Gilly, from a boy, a Bordino, Nefias. None of Fiasian, Sapiasian, anything, at a good double some Jim. No, Biada, but yes, in Chile, and the Bayadman, yet never to about the dream for was seen it down about Tanso, in Circus toy, in Sir Gilly, in a Bordana, and Fias, Adentia, or in Nancy, or to a foundation. Attack Bill, I did therefore. In Chilemoya, Chilemonia. I'm not going to be there. She am also Mallam Issah. We are the power on Casano Edge. Now, yes, you are only in Indian Course. You can lie. May your friend Issah, Mina no. Now, no, we are about to be doing. Your friend Issah, Mina no. Your genity pa, your genity 100%. Now, we did not be out in Ukojina, and you were not getting your Sasson of Bekayan, and the actual said, yes, sir. Now, yes, I am from so. Nananum, but the master be see her. We took for your upon that domination and assume you and Kayan, you know. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Asidemu asidanka otumfo Nyankopon Wano no ye ahumabro hene ene atemu adawura Nchiranka ni dinda Amen Nananom adehimai agidefo anopai Masma mebeka no medi nkan asre mpaebo e de asre otwedi ampo Nyankopon no sane na dum ne humobro e de aba Ghana man ene iriase nyina so o therefore ya de hodo ate se ama enipa adwene aye ombasbasa na wonso na akere wa konhefo nso mo nkan kye se wantwa na no so a dodo no ado no bejo no mo ye bejo won kwan ye kakra bi ewurade agina ha ye sra wa humobro adom bonifache sene ye beya a obetenetene yen afa okwantene ne so ne ye bedi won sempo na chi ne yankoka brigofo ho me wuratie yen wadmo no mobro ho nti amen Amen. Anopei men sampa medi ema agidiefo no aye Qur'An sempa etire aduasa ba konchichi munkron suratul Luqman na asamu ameka no matu edini se abrabo pa efata onyamsumuni abrabo pa efata ogidie ni sa asem no na matodi mira yawuza kenkai mame A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yasra otumfo Nyankopon se omo ye ho ban firi obonsam akwam obonsam odada nipa atwene gina bone ho na owi a watwene ho amonu no ho odefo wadaroma boye ho ban firi sa abonsam na akwam. Bismillahir rahmanir rahim. Asma ya kan ya hyase wo udini mu wona ye humobro hene wona ye odefo hene wona enima de chiemu asem se ye papa se ye bone de abeto yen se ye papa se ye bone na wonso no akate won komjeni se won kan kire yen se bibi abeto yen se ye papa se ye bone yen ka se alhamdulillahi rabbil alamin nti asedan kan odin miwura udim ne ye hyase amen Amen. Aya nkono خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. Otumfo Nyankopon se Otumfo Nyankopon na ona woye awurade a wabɔ esoro etoeto asonso na bibia nso nkutamu na eda adi pefe nso se nyame abosoro eto asonso bibia nkutamu ana wabɔ asase na wode asa wosekete ana wode amepo tintim so sade ebeya enhinhim ana wasan abɔ mmo ahodoɔ wabɔ mmo ahodoɔ adi won mogu asase no so sade ebeya adasama yaduane na yadi ho mfaso na wasan asane ensuo firi esoro agu asase no so sade ebeye na ebema aduane aba asase so ama adasama ya setena mu ayeyie mini anom odefo to aso se na wabɔ abɔde biara mienu onini obedie enipa mienu emoa mienu enua mienu bibia onini no obedie ade wo mo abegu asase so
or therefore say one no abom wa hodo and what dia begu asase say anya aduane and wa bom wa no ahodo mienu and wa ba asase dia say osekete yen enobaye fifiri so ensuo ntongu so na enobaye no fifiri na emo anwe bi na nipa nso ni bi se na ebe ya ahoto beba na emo no ababom agu asase so no so o hira so de amaye se de ebe ya aduane or therefore ne humopro na doma wo de amaye ofata ye atakbir Allahu akbar Osei يتسدوا هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين atakbir الله أكبر otumfo nyankopon se wose sansem wenum bi ni otumfo nyankopon abode no mu bi a wabɔ de agu asase no so na monso ade a moto no asase so no monkyira won ade a won mabɔ no wo wiase mo a mafa suban hunu bi mafa de hunu bi ade mo wira hye niam bi mu no monkyira mo niam a mo abosom no ana abode a mosom wo monkyira wo niam a mo abɔ odefo to aso se na amanfo a wo mosom abode foforo no de wallahi wo mo birigum otumfo nyankopon ompa birigum free yenso آمين ntichemu du ba kon Osei ولقد آتينا لقمان الحكمة أن يشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد atakbir الله أكبر na otumfo nyankopon na mama Lukman maya no odifo na masanya manu nyansa na sa nimdi a mede ama no wode ja otumfo nyankopon ne ase mi otumfo nyankopon na anabi Lukman me mama ni nyansa maya ne komshini masama ne nimdiye na nimdiye no aya mede ma no sa ni otumfo sa Lukman no ode da mi nyankopon ase enti obi a wo be hu otumfo nyankopon tumi na obeda nase no wo ya de ma wankasa wo kra na wonso a wo be yi otumfo nyankopon boni aye no wonso ya de ma wankasa wo nipadua na otumfo nyankopon die onhia mmoa mfiri wo biara nchen efiri se wone ne abode nyina awura Allahu akbar inna hadaina sabila ima sakiran wa ima kafuran me nyankopon na mabawo ana mama wagene nimudie na saa nimudie no wodi beyi ma ya ana wodi beyi mboni aye sawo sum mi o wan sum mi o God need nothing from you atakbir Allahu akbar sawo yi mi boni aye o sawo yi o temetua o Allah need nothing from you but you rather need something from Almighty the supreme commander of the universe atakbir Allahu akbar Osei 12 دنيا وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم atakbir الله أكبر when you foot you otumfo nyankopon de ma odifo Lukman na ono so de fa ne maso ba wiase na Lukman ka kire ne ma ne se memma munya hwe yie na monsum abode biara nka otumfo nyankopon ho efiri se saa bone no ye bone kese a otumfo nyankopon onfa nche wo bia da se nyankopon de bone bia becha enye wo a waye nyame mbienu wakukuru nyame abode ati ho e dia besi nyame anan som saa abode no hwe ni wura wo wayere na wayere na no wayere ya wo ene kodi be mfie nsia akoda no ho aye anika no na wayere beka kire wo se akoda we kura anya wo nko ana me no wo no na ne papa ba ko bi nso wo baabi wa nka wadwene be ye wo se ka wadwene be ye wo se odaseni mumma ye ntena se na ye nsusu na ye nwene na ye misa ye hokɔhye ansa na ya honim abore nim de so mumma ye ntena se na ye nwene na ye nsusu na ye misa ye hokɔhye ansa na ya honim abore nim de so mumma ye nkyɛn ye nimudeɛ efisɛ ye bɛto wiase ni ye beja wiase ho abra wo be wiase na wiase nye fa afa na nneɛma emu obra be wiase ye wiase no so sesa afa na wɔn so wɔgo bra wiase ye de computer ane nneɛma nwanwa de akɔ no be wiase no afa na wɔn so aya kwakora waya abrewa waya abasiriwa ye kan wo nka nipa ho bio enti hwɛ yie na wɔamfa homaso bi antena asase so efisɛ wo bɛto na abeja ho na Nyankopɔn de otimi ho da atakbir Allahu akbar دميانسا ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين na osantu ne man fo se otumfo Nyankopon se yanya doye mfama ya wofo nom efiri se wonyinsɛn mu wawo mu ene wontetiye mu ene wonnyini mu se yesitete wo no enya asem keto ade ma wafo nom na sa wo hwɛ nufuo kro a wonum no be mfie mienu a
ɛnyɛ asɛm ketewa enti momfa kɛseɛ ɛma otumfuo nyankopɔn na munni mawofoɔ no munni ɛfiri sɛ otumfuo nyankopɔn nkyɛn na yɛn nyinaa yɛbɛsan yɛ akorɔ atakbir Allahu Akbar 14 وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطيعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون أتكبير الله أكبر نمم سموافون شمسة munkonkosum enyame foforo a eno de onyankopon se mamontie won na mmom se wo beye won papa wo wiase mu ha de entie nyankopon mra afei ebre biara mo hwehwe onyankopon ahenie ne tenene no ane akomhyefo no a akomhyefo no fa so no so efiri se munyina menkyane na mo besan aba na atemuda no mo ankasa mo aba bebo mamane efa dwumadi a mo bedi no wo wiase ho munyina mi nyankopon kyɛn na mo besan ya ba na mo ban so a mo ankasa na mo beba bebo mamane afa dwumadi a mo bedi ye sɛ yɛ bɔne ana sɛ yɛ papa ana sɛ mo yɛ ahantanti a me ana mo brɛ mo ho asede ma me nkyɛn na mo besan ya ba mo na beba bebo mamane otumfo nyankopon ɔnyɛ ya hwɛ yi amen ɔsɛ dunum يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير وسي مما مونجا مونيي إفريسة بني بيارا مبينو بني بيارا موينو إنسما نامم أتمنى دانو درا أتونفو نيانكو بون بدان دي أترم boni biara mo beye de asuma no otumfo nyankopon beda na di akere matemu ada efiri se wono ne otumfo nyankopon ya wonim bibia na obesan adabiri biara di atemu ada no de akere mo sa otumfo de bibia nsuma no eti so ye nyamsom ni na opese nipa hu wo nipa nim opese nipa hu wo nipa nim na onsuma yem anye fa nyankopon atemu de obeda di akere enti obema Yesu Kristo o nyankopon asom wie nka no o kan no hadith mu se obiada wo befre me obeye nyankopon obekyerɛkyerɛ nyankopon nsɛm no wo nipa nim saa no ye beye ne kɛse wo nyankopon aheni no na obiada obekyerɛkyerɛ obeye asɛm no sononko ɛwɔ nipa nim no wono nso atemu ada no ye beye ne sononko ɛwɔ nipa nim so oduru nipa nim na amanyame anu onyam amma na amanyame kɛse ya na adi na wa na ho adi ankyɛ sɛ onyamsom ni na mo ɛhɔ nam sɛ wo fɛre enti no wo kyerɛ sampa wo de wo life no nkyerɛ sɛ wo yɛ sɔfoɔ na abegu nyame animu ase atemu da nyame kopon so obeden obegu animu ase otungo nyankopon onye ya hweyi amen awesome dusia يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور pase mema monsumo nyankopon na monsha manfo so no monye papa na momra manfo boneye na munya abotre ewo ensohwe biara a ebe ka mo wiase mu ha efiri se saa suban yi na komhyefo ne beye ya wo munya tumi gina pintin atemu ada no na se monso mutumi gina pintin atemu ada no a otumfo nyankopon de mo beka atena na efo no mema monso nyankopon nti Mallam Issah Osei nyankopon sa men kan kire mo se monso nyankopon na monsha manfo nso no wo monsom nyame na wo monya papa na monsha manfo no wo montwe ho firi bone ho na momusuo wo mu ne se emusuo ni wo bi a wo sha manfo mo aye papa na wo ye bone emusuo ni wo bi a wo katene ne ho asem kire nipa na wo ye bone etime Mallam bi ya fra ne Mallam Idris wo se Mallam Issah sa wo bompa ya bompa ya sire wo tumfo nyankopon se ma wonane ye ndasen si ya banua na yentumi nibie wo bompa ya bompa ya so otumfo nyankopon se ma on ma ya nya sepane si ya bepamu amanfo to na ye yeto beda tukuru enti memma monsom nyankopon monhya amanfo mo nya papa na monhya ono mo twu mfiri bone ho na monso amhya ama ma ye papa monsom nya papa na monhya mo mfiri bone ho na munya pintin na so we bia beto mo monyentum se nyankopon na de aba na sa pintin gina we na komhyefo ni gina ya won mo din kunim na sa monsom tumi gina pintin a ahemu adan mbagin kunim makoka atena na efo no atakbir Allahu Akbar كسو دنسو ولا تصعر حدك للناس ولا تمشي في الأرض مرها إن الله لا يحب كل مختال فخور وسي مما أبربي أسمو كسا تشرا منفوا أيا مونكا كسا بابا أفي سمونا مواساسين سوا
ɛyɛ mamonya akɛsesɛm efiri tumfo nyankopɔn pɛ obi a wɔyɛ ne ho akɛsesɛm na wɔka kasafo atakbir Allahu akbar yɛnyɛ nyamsɛm kafoɔ no pii yɛadwene yɛn sɛ wogina fidie so a wɔkasa na wogina bɔnten a wɔkasa kasa a wɔka no obi a wɔnte aseɛ na kyɛ sɛ wɔnyɛ nipa mpo na sɛ wɔnka nipa ho adenti na ɛsɛ hyeɛ bɛda wo ne wɔn bi a wɔpɛ sɛ ɔtwe ne ba wɔn nkyɛn nim wɔnim ankɔte sɛ wo ɔnim nti no wayɛ sɛ wɔnhunu deɛ wɔka ne nti wɔbɛbu asɛm no anim tia na asɛm no sɛ nyɛ wo dia kasa pato obu ase kasa kyerɛ na kyerɛ no mu sɛ ɔbɛte aseɛ so wɔnte aseɛ nyɛ wo dia na mmom wo deɛ ɔdeɛ no sɛ fata sɛ kasa kyerɛ no tunufo kasa kyerɛ no abogyekyerɛm watawasa bil hak watawasa bil sabr وتواصى بالحق وتواصى بالصبر التكبير الله اكبر من كسان kyerɛ wɔn abotrem ntoboaseamu nimudiamu yakobon ka kyerɛ komhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɔsifa nimudia ne adwene a media ma wɔ ne kasa kyerɛ amanfoɔ no na mo sɛ nipa no bɛte ase a wɔbɛba menkyɛn abɛte ase a bɛsom nyame deɛ ɛnyɛ wo adwuma etimi tumi nua no magidie fofo Samu amokasa kyerɛ amanfoɔ no mamo nyamagye samu nyamasɛm bi na moka etimu de mo akasesɛm no mo ahomasoɔ ane hazafo frɛ bibi gyiriman kai mo de saa akasesɛm no bɛkasa mo bo so ɛnam sɛ nipa no nte deɛ wo kasa nti obi wabɔdam ana wate se kan yɛ de awu na wate asi wuram ane yɛse kɔkɔkye no bra wo kwakɔpɛ no wonim baabi a wɔtɛ ana wuram wa no ahyɛ aseɛ na adina tɛm ha bɔdam ne no wawu di ne no wawu nya wo nka bɛ ho ka sɛ ɔne akɔ a wɔhyi adeɛ bɛ na ɔde bɛyɛ wɔ adeɛ bɛ na ɔde bɛyɛ wɔ wɔn wate sika wakum nipa wadi awu nti na dwene asɛ no wate asi wuram ɛne yɛse kɔkɔpɛ no bra wɔamfa no brɛbrɛ a ɛma aba atɔ fam ankɔkasa nkyerɛ no ɛna ade atɛm didie na ɛhyia no na anyam bi a wɔhyia wo a asɛm bɛɛ na ɛbɛsie yɛwɔ nipa no bi wɔ wɔ asɛm a wɔka no nkɛyɛ nanso na dwene sɛ haw a wosi ka asɛm no no wɔmpɛ enti sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɛne ɛfa onyankopɔn na ɔno so mfa no bɔsom enti nkɔmhyɛne Muhammad sallallahu alaihi wasallam wɔtu yɛmfo sɛ sɛ mokasa kyerɛ manfoɔ no a yɛama mo nidi wɔ mo abosom no atɛm na sɛ modidi wɔ mo abosom no atɛm a wɔn mo nso bɛdidi mo nyankopɔn no atɛm ɔka kyerɛ sɛ ɔbosom tantan a wɔno nso so onyankopɔn tantan ho ana ama kwan ma asɛm bi aba ɔtumfoɔ nyankopɔn ɔma yɛ nteaseɛ amen ɔsɛn dun wɔhwɛ that's right واقصد في مشيك واقصد من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الخمير وسي مما أبري بيارا منشا منانتي يي أن نانتي سنيا وانكسا أنا أباسا سنو مبيا منا مساسو سوا منشا منانتي يي منشا مكاسا يي مكاسا منتم بواسي منانتي منتم بواسي من يواجن سجنا بري بيا نكو پوندي وجننتي وچن بيبيا ewia se wo ba beto ohu afa obi hu afa chen watwam ohu adene a obi hu adene chen watwam wani adene a obi ani adene chen watwam wani nsade obi ani nsade ase watwam wo ya katapasam obi ya katapasam watwam wo ya katatisam obi ya katatisam sen watwam wo ya ohene obi ya ohene sen watwam wo sika obi ya sika sen watwam wo ya hiani obi nso ahia no sen watwam wo bodam wo obi ya bodam sen watwam wa besene ko na samuni nipa nso hia ɛyɛ amansi abɔkyerɛ awɔ mo kasa mu nti Qur'an sɛ watawasa bil haq watawasa bil sabr atakbir Allahu akbar efiri sɛ nia otumfo nyankopɔn pɛ ne sɛ nipa bɛkasa kyerɛ nipa basa ɛnam sɛ ebi a wowɔ nipa no so tumi nti sɛ wo kasa kyerɛ no a wɔnwene ho ade a otumfo nyankopɔn wɔmpɛ ɛne sɛ wo bɛkasa kyerɛ wo nua basa ɛnam sɛ wowɔ nipa no so tumi nti hwɛ asankafo a moka nyamsɛm no nipa na wa matwa ya ho ahyia ya kasa kyerɛ wɔ no obi ye wo ye nimdie nipa obi na dwene mu odu pa okuta nimdie pa na so nye na dwuma no no etu obato na wo kasa na wo kasa ani adwene kwa otumi hunu sampa nyankopɔn nipa no na obato na wo kasa na wadwene yo so wo na ogina platforms wo na wotumi nti wo bɛyɛ de opa obi tumi gina wanyam sam kase ogina ho kakra na watwi afa so kɔ obi nso bɛgina ho ɔbata se won sɛm nyina do bɛhunu sɛ wo yɛ valueless efisɛ nye nyame na de wo yɛ adwuma no ɛno nti moma yɛ nka kasafo moma yɛ ne di atem adenti na fata se yɛ didi atem adan nipa no sabe wabɔdam a wo na wo frɛ no eti ma no hunu sɛ wo a wo frɛ no wo de wadwene mu abie no wadwene mu da hɔ ana wo frɛ bɔdam ni so ɔmra wo nkyɛn wo frɛ no no wadwene mu abie ma no hunu sɛ wadwene mu abie na wo frɛ bɔdam ni anadwene nyɛ adwuma sɛ wɔmra wo nkyɛn na se ni frɛ ni kyerɛ ni frɛ ni kwanya o nyina kɔta hwehwem o nyina kɔta mnem yɛ funkuro mu a yɛ di agu sɛ kɔba na prepare ana yɛ kɔyɛ ana yɛ bae ampanifo na bu saa ba no wo se afuntum frɛmfo ni de nkyɛn frɛmfo yɛ nyina yɛ funu baako nso yɛ didi ana yɛ fom yɛ nyina yɛ funu baako yɛ didi ana yɛ fom yɛ de kɔ he we me a ɛba ha we me a ɛba ha ade na yɛ fom
medium nim sa Christopher ne nkramofo ye nyina opani ba ko na ne ba ne yen Abraham ana ne mamienu Isaac efri Jerusalem Ishmael efra Arabia enti nkwada mienu ye jama sakramoni efra Kristo ni se omra nkramo na ba bia wogina ne nya na nya wotan so a eye odoso a Sara na Kristo ni efra kramoni se bramencha na ba bia wonyina ne nya na nya wo otan so eye wodoso a adenti afise na kuma si dwom ansa na obi be fra se fa tebru besi ha na ba bia metia no obetena ha ebeboa wo no na odo na nyamsom so eye alijanna eye heaven edi so obi fra wo se bra on town odo enu nti mo ma ye mfa wo tan emfrefre ho na mo ma ye mfa odo emfrefre ho se de be ya afanu no beti ase amani pa hunu di nyankopon wo hwa kire mo ma ye mfa wo tan mo ma ye mfa homaso mo ma ye nya kesesem atisem se ya kesesem adenti ne ye sa se wo na mo a enora mi twamu na ba bia taxi fa ye na ma mi bi yare ada taxi num ana ma mi bi yare atese ye de taxi no ba na wo mu gina ye hwa na oba na yare serious ye de no koji ana ye madava ni gina ye ana ye fa ma no to taxi num ye fa Crofro main road no a ebe pie Ashtown da very pentam na ne abere oya for dem a wo ye wu ye bedru Ashtown free fini ba ni abortent ni ye si kwan no adani a ye oh ye e kwantempani a adaba fo mfa so enipa mfa so bibia tumi si ye si kwan no adani a ye aye no aye nti timponi aban ayama yensa yemfa so sede beya de ye hia yensa beka no ye si kwan no eye wo bia wawuo aye no mponya se yimo no ayi dada ya wo bia wo no ofiri na bro kira ba akonya ni sika di aba no ana ode beye se aye no na bia wo sem wo mu ne se nipa ba ko beti sika be se 10 million no pepepim du ade akotonsa agoro nkonya abe high video ade abeye wo bia wawu am asie no mfie nsia aye no wo wia na misika no ya sa wate agina ba bia kasa Ghana hakora adwuma ni ha na ban no won hwe oman ni yie adwuma ni hantini pe wo Ghana ha sofa wabra 10 million ke betumi abie factory bi amani pa be sensia kora ya mu adwuma takbir Allahu akbar anka 10 million ni betumi abie factory bi amani pa be ye ensia pekora ayemu adwuma ye de aye ayie ni yesi kwan na yarefo daka mu ana wanya baabi mfa ana owo komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ponso on kan kire se ya ma ye nya kesesem na manfo ya kesesem otufo nyankopon pe se wo fa bantuma wo se sa kwa na traffic tumi broko papa anese ne ye kejetia no nti amakroma ye bitibiti nti adraba fo kan katati da fo fa kwati kwan ansa na o manya baabi apase nyese no kwakosi nkwa na ya afo bi dakam se de na ya fa ya afo ya ye kopie sa de esu na fa baabi ye kodane ye ho ansa ne ye nya kwan akowura kejetia akosi bantoma ade maami akọ hospital na se nya me na de wa hwehwe ne empa ho a na nka maame ne nkwa ahwere na obi ye ayie na obi ahwere ne nkwa na yi sika ba opipipim du ade ye ayie na owi a wate agina sa ban no kora wonhwe nipa wo behwe no na Ghana ha obi no akọbọ dwaman ne wanyinsan ne wawo ba na akoda na wawo no enom se be ma na hwe no nti obo modern tete akoda na mane nyemfie nwotwe mfie nkromfie du a na fi ato sakoda no na mabontene na oda trogo mu oda trogo so oda kiosk mu yesi afra wo street children ebede na be ma ne yira hye da ware ya yefro na se yawo ba na hie no kora bra obewu akoda no ohie ni bia nim se ne banie ni wodidi adapa na onim ba bia ne ba ne da vagabond children eyede ne basa my phone hotel hit and run for no na brani so peso dada ye no watwe mfira nyamsom papa nkramosom ho na de ekogusum fu bi muntino wate ye nsa ye hye condom ne yenyusu condom no so ye rubber ma woro pieto ne ntade atoagu na nyambia asa rubber pai a ade a mompanya no na aba no nti akoda no wo no akwato na ntwene bola so ma ban ya nkofa no na de na kohyetu ya fimu wanwu a na ban kofa no a na wa ban kotete no enuro ntade enuane saka aba no bo no kwade ho ya de bie factory a anka nipa nyamu adwuma nti dom no ya wo mugu ba bi basa no wo mne edom a ye yakasa kasa ne akati sa problem and ade wo how ene atete abaye so otumfo nyankopon o ma yente ase da ni nuanom me samu ameka no me de masem no besi ha